na ye de akọ eye ensem foforo mu na sekwa kuafo ya wo modo atea wo time mensini mu wo bonomantamu ani nye ho kra fi se nebo ya atofo de beto wo mo atea no wo fom kra na wo mo kyerem sa frase no aban no to ma wo mo 8.50 pesos na ene de so mo hwehwa ba bedru 4 cedi na 3 cedi ase so mo dwen ho a faso bia eni so wo mo asema wo ne amani boni Christian ofori kuma di nkoma oto aso akuafo a wonum edua atea wo sekwa edi atudwa se esane se de sesei wonum aduaba ne bo no abafo mu nti edi nsusanso oboni bebiri na aba beja wonum so akuafo ekyire mu a sesei atofo ema meto atea wadua no woga na hanom ne mum wonum kra bi efiri Cote na be oman mu ebeton wa sesei emmoa wonum adwuma woye no akuafo ya wonum ene ama ne boni atwetwe nkomo wo sekwa yi edi adeserede ato Tree Crops Development Authority animu se wonhwe na ebo no wanya sesanye wo mu ema wono mesan se atofo no esisi wono mo pa ye di kan ye wura fi we mu no cashew no ne bo no ba kilo ba kono na esi dudumienu na ya ni gi na akirei efri se ye di buro nya wie bepem sa mra aminu kasei cashew no bo na se kura ena aminu kasei omoto kilo no sidi miensa Fisa de cashew no amaya bofamu no ama sese kwi aya no kura ya mranti a omo asore senka omo pese omo di yachi eye kwi ano sese omo abomango sanse first no about the price ne buy nti omo so mu sa eto ma yensa na enam se e kwa akire no e kwa animu na Cote d'Ivoire ne ehende ne ba no omo aja Ghana de no ni na mu no dwemtene ni a wodatin district Cashew Farmers ano e de sede eto aban mu se won hwe bo no ho asem enkama wonom isan se kani bi nanka wonom eton no Ghana sika no wotwe ene empesoa no aduonum na sesei eso ate aba Ghana sika no enanya etiko fom kura di aban hwe se bibia no obema borders no aye close ye be stressa na bo na odi amaye no umutumi aton sa e di amaye Solomon Ameyaw eyetin Cashew Baya ono so ani amani boni etwetwe nkomo Ese abrofo na amanu se omonto cashew no na cashew no omonto no mo ha so omonto no ma uko sampa da bia trailer elodu ukodu tema da bia port containers ayema omo ye den omo export no ma ndi yesra ban se watimi the minimum price aba na minimum price 8.5 wa anya hwekranse yantimanto 8.5 na se tia ba fam kana ba 8 series ana 7 series a enka en ha adwene but timatia abedu 4 series